ena awia yi ewabere bo no mienu epa ho be sesima no mienu pepepe ana chese ene arewusem bi esiye na ni nyina ene se oja ete so eye opanyini bi edan mu a semene wo kasai enam so amwahwere ne nkwa na eno eye owura eye Debra Debra Opek kwesi dodo na afa no Opek na na me ne ekase opanyini wonka jazfo asase ho abiem esan eye sabisabio awrawusem a esi yi na sa torrenchem wei na wonum a omotete eben honum ene wonum a no mo afie honum ebie chechire mu se do mu se eja no efiri ase na nsoso omutumirika ekọ ho eye omafam die bia se komu betumi na anya hwe kura no betimi age opanyini enkwa na nsoso omu ye bia aja paskara owo kutade enkwa ofa hin na sin akwa akwaje wonum antimi anyo owura yi enkwa na wabra wonum ene ahinkan sam trafo bonkomo no ensem no nkire musei enom de mayen ewie me hyedem ana mtise bi bon papa no dem ase mi kura me fi se obi na enu aduane wa chire hɔ a emotion enti mi pie ba na me se musie astati fi ne dem hɔ de heba papa no kura me giso no so wada ti mi bɔ pon mi se on so ne gya to ne dem hɔ no ona o se mi so ni mu na mi ni mpi ti mi bie ne dan ne se na ese emusia ye hɔ kumo mi kɔ hɔ anya yi ana mtumi ka kɔ so kɔ fa amanfo ba se o ma no mbɛbɔ na enum gya no se ne tie no ye ba na egya na wɔ dem enti mi wura ha enti ma kɔ fa mo hama enti bebu ntokua no ansa na yiti mewura mu edu on so na wahye awoda egya nim enti nso na ekɔ hɔ na ma etam ye de ne beto hanom anom de ne kɔ hospital. Oh, egya no mom de too hot cause se na ye no ye dum di nso ne gu so na dum ye kura no still na ne mu ohye enti no e ma ne take some minutes ansa na ye de etimi awura mu ne apagya body na pie me wo fio na me hu se bi ye de e pie na me die America mbe na me nuanom ye de omo bu ntokua nani na me boa wo nti nsuo ne de abula ne de no anse ye twe de e ba di dum gya no ye bu sili na ne kura ne gya no ne bisan wo sili ne soro so hu nti na ayi no de ne de ne atam na beto animu hanom so fom hanom nti ne nsu na ne de water yi na ansana ti edum ansana omo frɛ fire service for no mo ye de omba nde ne gya no ne edum no awi bibia etizama no gusu a meno ekasai live e Facebook Ahinkan 93.3 FM YouTube also dem Ahinkan 93.3 FM na eno eyawre hosama asi ewo achim asene ewo achim manso akroso district ni mu asene manso akroso district no emu dominance eyawre hosampa ene ya enesi awia be se no mienu mu a ena oja etiso eye opanyini ne demo a chesesem ne okase die opanyini onka jasfo asase hu biem enti wabna sem trafo kwa na won madu mjana wie fire service won so kura kwa madu mawie na chese wo hwe e Facebook no so a ensu amanfo twenye editum gya no omugusu a chese ayawrehosem na enumu ana Ahinkan sam trafo ene eye owura ya sisiam no kase wato na mo nsiadu yi ne ho ekani wamane no ebon komo maame akua botwe wamane no ebon komo na wo kire mu se ani kunu yi no yade se no yade bia eno eyesiche yade diabetes na enu nti no yade se fie onuma wote wone na baba wa baako ena tia na so hawisi yi wonum ebon momodin bia a chese antime anye yi anei opanyini atona na mo nse na ono so ni kire modin maye eni na mete me wo me fie mete ne nema ho na me mo ana omo be pie so no ba ko ba no bebo mama ne se Opeke ne ma ne we na me se wo mo ni ho na ba ko wo ni ku wenti me kofre no na me de mirika na me kofre no nti me frɛ no a me baaye no na che se wo mo de nipa na wo hye no e de ko me pa cho no de o yale de da ye si kire ya de ye bi me ba cho me no ya wade no ya nwale ya jai nti na ne ma me baba ko ni tawia no na wo hye ne papa nti ano pai na o de aduane ma ne nana ne ba ko se won family to o baaye no se on fa aduane ni si ni ho to de aduane ni si ho na akola ne ko no wo frɛ no se on kɔtɔ de emere no nti se okɔtɔ ba kwa no ɔlukura no wadidi awie na wada nti enim ade ko me kwan ya fa so a egya no ebeto edan yi ayare hosem na ne kwakura mu no na wonum a omo nso agya omo de omani enhu awre hosem yi ene asam twefo bon komo se do mu gya no enso efai de no kure na aka che nipa ya na ompe the condition de nanye so me mani afi but nipa ya o de hospital on survival a me hu na so be de hye okoka because obo na utu oh na wa hye hu se isu num kura na ne ho awro nti na the condition nanye na nipa na aka onye healthy dida hu se na ne ho
yare dida na we asan be ka ho papa ne de ya de ona papa ifle say ya mera na ya mehwe ne jane de ambanso ya mehwe ya ba ya ne jane dem nti papa ibu ade na ni na obu ntokua na me nso me de window no obi antimi ngulam nti demu ya say mirror edimirika no say nsuo wa ha na otimi wura inside ho nti otimi wura inside ho ansa na omutimi adum eja no na beti ne mfase ne fom no cause ho na ntokua ne side obi na mpanisi no ho na woda wei aya adehye ne mu bia wonom so omadi omani ehunu yade na etwa gu nyina ana wonom echechiri mu no na chese ohwe ma opanyini no na ohwa ne hododo no no ni apomden papa tie ban sa no akra fa hia sori Utie Ahenkan 93.3 FM, the best in the East. Yawo Achim Abuabo.